1806 wokɔ asen epimanim a na yɛsi di hye bi enkyɛe ɛna obi kotu funu no eyi ho agudeɛ ɛde dwane yɛ nana nipa a yɛsi no no na busuani nana yɛ epimanim hene a yɛfrɛ nana Amodai nti ɔhwɛ mu hwɛ ho sɛ nipa ko kodi saa bɔde no na ne nua ne nana Abotai a na ɔyɛ asen atendanso hene na nadamfo so ne nana Kwadwo Tibi nti ɔde asɛm kɔto ɔmanim ɔmama ne muae pa no ɛna nam sɛ na ho nyinaa hyɛ asante hene nsanti ɔmo de asɛm no kɔma asante hene ɔsɛ tutu Kwame Asibe Kumase ɔfrɛ asɛm no ɛma nana Amodai ɛbɔ ne kwadu nana Abotai susu yi ano nana Kwadwo Tibi susu ɛka ne de wɔ mu ɛma nipa ko di bɔ no so ka ne de wɔ mu ɔmo hwehwee no ɛbɔ nana Abotai nti na yɛsɛ agudeɛ no man nua no fa saa agudeɛ no mbra na fa mo pata funu ne saman sɛ ne bɛyɛ a ɛmɛhante ɔmo te ase no okodu ne krom yɛ ɔsɛ ɔne atemu na asante de ma no nya adwene ɛma ɔne nadamfo no masrafo ɛkɔto hyɛ na Amodai so owie no odwane yɛ na ɔkɔ mfantefoɔ no hɔ ɔkɔɛ no na asante hene soma asomafo ɛma ɔmo de sika ne dwetɛ gold and silver ɛkɔ sɛ ɔmo de kɔ akɔma mfantefoɔ de asrɛ kwan sɛ ɔmo nyi saa ahemfominu ma asante hene na yɛnkɔdi ɔmo asɛm wɔ Kumase mfantefoɔ no sɛ ɔmo mpene so ɛma ɛbaa saa no ɔmo twa asomafoɔ no eti ɛde gu kwan ho asɛm no anyɛ asante hene dɛ ɛna nipa mmienu nhyɛn dwane na ɔmo kɔ Anomabo ɔmo kɔ Abora ɔmo kɔduru Abora no ɛna asante hene san soma asomafoɔ bi ɛma saa bɛ ɔmo kɔ ɔmo de sika dwetɛ ɛne kyiniiɛ a ɛfɛ ɛkɔ sɛ ɔmo de kɔma ɔmo sɛ ɔmo ba asomdwe kwan so na ɔmo fa nipa mmienu no ɔmo ɛkɔduru hɔ a ɛhɔ so na obi akɔka asɛm anya na ɔkora sɛ asante hene na ɔmo ba abɛko na dada asɛm na ɔde ba nti ɔmo ne asantefoɔ na ɔmo baeɛ no ɛde si ani ku ɔmo twitwa wɔn ti ɛde gu kwan no ho ɛde sɛbie anaa toilet ɛyɛ afunu n'ano ho ɛde gu kwan ho ɛna ɔmo firi hɔ nom san dwane na ɔmo kɔ Anomabo ɛwɔ po n'ano hɔ ɔnkɔduru hɔ no ɔnkɔto Dutch governor ne yɛfrɛ no Colonel Terran na ɔno no ɔnkɔ ntɔkwada na ne Terran ɛne Colonel yɛde ama no yɛ honorary title yɛde ama no kɛkɛ na ɔnyɛ sogyani asɛm kɔduru no ɔyɛ sɛ ɔte sɛ asantefoɔ no edi awu nti ɔmfa saa nkurɔfoɔ yi ma mu nti wama nipa yi mmienu no ne nkurɔfoɔ ɔmo dwane firi Abora ɛbaa ne nyinaa ɔmo ma asylum wɔ hɔ no asante ne te asɛm no anyɛ ne dɛ nti ɔsaa asoma asomafoɔ biem ɛma mo de sika ɛne dwetɛ ɛna kyiniiɛ ne ntoma ɛbaa sɛ ɔmo de brɛ Anomabofoɔ na kɔma gyae nipa mmienu na ɔmo ɛna governor no ɛhyɛ aseɛ to canon ahodoɔ 12 na egu Fort Anomabo ne Fort Amsterdam so sɛ yɛmfa ngu wɔn so na asantefoɔ nso so asraafoɔ mpompo nti ɔmo baeɛ ɔmo ne Anomabo ne Danfoɔ Densafoɔ yi de siania Dutchfoɔ ne de siania da no kɔ awieɛ no na asantefoɔ according to asante hene ɔsɛ tu Kwame Asibe na asantefoɔ mpem 3,000 ɛna akɔ mo krakye mfantefoɔ no kora de ne ntimi nkan wɔn na eduru anwummerɛ na afei deɛ Terran hu sɛ ntɔkɔda abɛn wɔn so no hu sɛ ɔmo ntumi ne nkunum na ɔyɛ sɛ ɔne asantefoɔ bɛnom asomdwe apam nti adeɛ kyeeɛ no ɔno ankasa etu anamo ɛde nipa mmienu a na ɔmo bɛsiki asylum hɔ no ɛkɔhyia asante hene wɔ Kepos ɔmo kɔ no mu no ɛna Abotai no dwane yɛ ba na Tibi no deɛ saa bɛ no ayɛ akɔkora na asan setere n'ani nti wɔn dwane yɛ de no kɔma asante hene ɛno akyi no nipa a ɔmo bɛsiki asylum hɔ a ɔmo yɛ dodoɔ bɛboro 2,000 no ɔde mu 2,000 brɛ asante hene sɛ ɔmo nyɛ slaves anaasɛ nkoa ɛma asante hene ɛno akyi no ɔno yɛ so bɛkipu saa nipa no mu bɛyɛ 1,000 a ɔmo bɛyɛ ɔno so personal slaves ɛma asante hene ɛtɔn saa nipa 2,000 no ɛde ma Britain foɔ aborɔfoɔ a na ɔmo aba hɔ saa brɛ no ɛwɔ Kepos Castle hɔ ɛna British governor no ɔwɔ Christianborg Castle so saa brɛ no de fɛ no Swan ɛso te asɛm no otu mirika nso ewom sɛ na wɔnya malaria dendenden ana ne ho gyere no nso ɔbaeɛ no na saa apam no di kan kɔso awie na Terran adi kan yɛ apam sɛ efi saa brɛ nkɔ no po ano fort ne castles ɛwɔ hɔ no nyinaa no wɔde ahyɛ asante hene ɔsɛ tu Kwame Asibe bonsu sɛ tu Kwame Asibe nsa afei so ɔde sika ebi ma asante hene ana ceremonial
we a wɔka kyerɛ sɛ wɔtua rent ama ne firi ɔkɔ no afi bi aso a ɔmbɛba bɛtua rent ɛwɔ castles ne fort na ɔmo tete mu ɔpona no hɔ no na ɔmo hwɛ sɛdeɛ na wasi na asrafo ati akunkum nkurɔfoɔ wɔ anomabo na ɔsɛ sɛ ɔkɔ Winneba no kuro bi a wɔkwan so bi no ha obesi n'anim asrafo nyinaa akɔtetɛɛ nti wɔne na asrafo kɔ saa koduru pona no wɔ Winneba ɔmduru pona no na asantehene ɛkɔɔ ɛde ne nan si po ne mu ɛna ɔtɔ nsuo ne mu kakra na obisa afutufoɔ no a ɛwɔ hɔ no sɛ aboa bɛn paa na ne ho ɔden ɛwɔ po ne mu ɛna ɔmo se bonsu a ɛyɛ word for whale ɔna ɛyɛ nti firi ɔkɔ no ɔyɛ sɛ sɛde wasi akɔnka ba bɛdu po no ano no hɔ no ɛfiri ntaa brɛ ne kɔ no obi anso nkyɛn ne biem nti ɛfiri hɔ kɔ no ne din no bonsu ba bɛsɔ so ɛna ma ne din sesa bɛyɛ ɔsitu Kwame Asibe bonsu a yɛtwa so ka no bonsu nti ɛyɛ ana amanfoɔ dwene sɛ asantefoɔ ko ntɔkwa no wote sɛ yɛbɔ nwom bi sɛ tɔkwa bi a ɛbɛkɔ bi a na nte aseɛ wɔ mu na wei ne ma asante ne mfante ko 1807 saa asɛm wei wohwene ho sɛ